you are your dada. You are your dada. You are your dada. Dada, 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 dada. What is up, dada? See me, baby, dada. What is up, dada? What is up, dada? What is up, dada? See me, baby, dada. What is up, dada? What is up, dada? Yes. Yantua ayi ni aseda dwom so. Wasunsun kronkro wona aseda sawo majo nyame. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. Amen. Ade waye idi aseda sawo nyame. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. Amen. Ade waye idi amna sawo mi nyame. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. Amen. So kronkro aseda sawo nyame ba. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. Amen. Ade waye idi aseda sawo nyame. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. Amen. Meyiwayo wasajefo. Tete kwa from yankopra je mesho. Ani tumi awode abaya kwa ho ba amade akyene. Echeche akwa so tacha mada bodwe ma won kwa na aseda so. Ade waye idi aseda sawo nyame. Aseda sawo. Amen. Amen. Meyiwayo mese wando nyamda. Ete kwabra mo yame oba meso anu. Nsonu oyahu. Esila tumi ni anu nya odi ada na se wawe. Ndia so je nyame meso anu nyamda. So kronkro aseda sawo. Aseda sawo. Aseda sawo. Amen. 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 Amen.
Atafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Miwo nyami bia. Bame mba. Jidifwa ya nyami no. Wadi ya Wadwane mehai. Wani midiesieno. Misura, watafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Yo nyami bia. Waboye huba. Yaidia yenyangu ponwa. Yaidia yenyangu ponwa. Yaidia yenyangu ponwa. Odi yasem yina. Mina mesumwa. Wadwane mehai. Mina maria wabuzo. Wani midiesieno. Isa Misura, watafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Miwo nyami bia. Wabame Oboyo uba. Midie minyangu ponwa. Odi masenyi na Wadwane mehai. Wani midiesieno. Misura, watafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Eyo yo Yesu amadwasyo dewe. Adi fefe bi awaya maye na sinka odio. Enji amui yehu amani biara yehi ezewo. Abambofu nyame yadwasyo dewe. Miwo nyami bia. Midie minyangu ponwa. Odi masenyi na Wadwane mehai. Wani midiesieno. Misura, watafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Aye iso odi awaye nti odo amu. Tojuwa you are odo amu. Ejoruwa fu. Yo nyami bia waboye Wonu huba. boye huba. Jidifo yo nyami bia wadi yasem yina waya. Na mesuwa. Wadwane mehai. Ina maria wabuzo. Wani midiesieno. Isa. Misura, watafwa wani midiesieno. Miwo nyami bia. Wadwane mehai. Anuti mo nyami mo na nyami ya bia mahiro. Iti sumo ni mi. Na nyami ya bia mahiro. Radimo.
Hallelujah.
so Baba near one of Baba near one, Yamibe. Anybody
Abanicha. Anybody actually. Abanicha. Abanicha. Abanicha yo. Abanicha. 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 Yeah. Abanicha, Chris. Abanicha. Everyone up your way. Everyone up your way. Everyone knows our man. Abada Gracia.
Ready, Sonny.
Wamra. Anyone you know, when I see
What is as a mazia, body and yaman in my
Enough.
Sonia Sasia Fora. Say, the radius say, what dear soft penny and penny abeka yansasum gym. Soft penny mobaya, a dekai, a bompire, a dinkai, zona pasta, Jeremia Jum 4 and a bomaye. A twasidania ye jumana. Rahumu jum kakra. Mabay dear, ye bet was a crabby. Now fay yako a deep one penny in chain. Soft penny, Samuel Amwakon na wade awurade asem abre oman wa mo asem kase akwa fa hye awurade animonyam enusia ye because of penin chain na wa kira ya nyem ngoma no na yakenkan na ye main prayer yabo enonso so ye Ashanti West regional apostle ye apostle Peter Mensa onene obobo ye mpa yititru no amaye When
Thank you.
Emema ne nuanom ye de nyame asempempen so bra nyame de aduri ayam panyi epese enedai amen menem onkasa kakra mesra po bibia choba bibia wo no onfa ne koma na dwen fam yen kakra na yentie nyankopon asem na enebra de nyame ama yeso se wo hu ye mobo na adwumayefue waje tata edi abeka empenyinsa asomtwiem amen na de mese wo akakra akache won se onyame na monkonkon so ede asembi akire se yemfa entu oman nyina afo titru adwumayefue amen enti babibia wo no fa so feme kakra amen eno kwasebni onyame won kronkron a odinam nakoa Samuel brako so edi dwumadi bae no se yetrance bu kompokɔhwɛ na yetie mpani sem na ye be kuro no ye bisa nipa enkogidi ni bie na ohunu ye de si ya eno kwasebni na nyame akyɛ yade amen ni nyina mu no
onyame nam honhom kronkron so fa opani kɛseɛ so ɛma baabi obɛwura biara na honhom kronkron no honhom no fa ne mu ɛyɛ nsɛnkyɛnne ma wɔn yare a wɔwɔ haw no sɔhwɛ na mpo wɔn a honhom bi ti wɔn mu anyɛ sɛ akɔnfoɔ ɛne adunsifoɔ nyinaa no honhom no pamoto bi fi wɔn mu a na ɔno nyame de n'ahoɔden abɛhyɛ wɔn mu honhom wei ayɛ adwuma mfie 100 ɛne 12 mfie 100 ɛne 12 abɛduru me no so na yɛnti asɛm a Bible kaeɛ ɛfa honhom yi ho. Hello? Na dwumadi a Onyankopɔn de otitirani ebediye na mpani etitiru a afa wɔn so na nsɛnkyɛnne a afa so aba ɔman mu enkura horo bebree so no aduru me no so na yɛtie de Bible ka ebacho makika okay me don't see Emfiaziano Onyankopɔn bɔsoro ne asase asase yasakasaka ni hunu esumu butu enso nani Onyankopɔn butu enso nani Onyankopɔn sisa Nyamema Onyame nam tumi ne nsɛnkyɛnne so papa so yɛ nsɛnkyɛnne ahorow bebree. Na mpanyin a ɛbɛto wɔn na ɔnum asɛm ɛne ne yɛbɛhu yɛ no ɛmi ehu ampa sɛ Nyame ne soma papa yi. Na kane no yɛ nam na yɛ ne mpanyin nam ne Nyame fa nsɛnkyɛnne so ɛyɛ nwade bi okuro bi so a na wɔn sɛ titimotia no ɛna dwumadi yɛde adwuma. Afei ɔmo ate ase hu sɛ honhom a asɔre wei no efi Nyame nkyɛn. Sɛ kane no wonam kora obi ma wo nkyɛn. So ɛnɛ deɛ ɔmo ɔba nkyɛn. Kristo ɔmo ate ase daa. Amen. Na honhom kɛse a Onyame de ma papa yi adwuma no ɔmo ehu sɛ akyɛde ahorow a wɔn nyinaa no sɔre wɔ ho. Sɔre wɔ ho. Eti akyɛde bi a Nyame de ma wo ɛwɔ saa honhom kronkron akyɛde mu no sɛ wahu akyɛdeɛ no ɛho sɔhwɛ ama ho mpayɛ ɛnyɛ nyina so a ɛba ɔhaw bɛba. Kristo ɔma nti ase daa. Amen. Mepakyɛw John 4:23. John 4:23. 89 Enchemu aduonu miɛnsa. 2 Corinthians 3:16 and 1 John 3:4. Ma ho nya papa man na ebreko na yeto nyame aso. Baso yenko John chapter 4 verse 23. Bible ka say Na ebere na eba. Yesu enum asɛm ni. Yesu bɛka asɛm bi ɔno atuafo nam sɛ ebere bi di enum a ɛba Na edu. na ebere no abɛn Sɛ no kwari asɔrefoɔ bɛsɔre. sɛ enipa a me Yesu bɛyi mi ho adi akyerɛ wɔn afa wɔn mu ato madwuma no so no ɛyɛ enokware asɔrefoɔ. Enokware asɔrefoɔ. Na wɔse ebere bi bɛba na ebere na duru sɛ enokware asɔrefoɔ no Ɛbɛsɔre agya no. ɛbɛsɔre agya no. Honhom ne no kwari. Honhom kronkron a agya Nyankopɔn de ba ne ba Yesu de ba yɛ a ɛka yɛ papa sɛ yi ɛho nkɔmhyɛ no ka ho asɛm yi sɛ ɛnokorɛ asɔrefoɔ bɛsɔre agya no honhom ɛne nokorɛ mu. Na wɔn a wɔsɔre ne saa no na Na agya no. enipa a sɔre Yesu Kristo saa no ɛna agya Nyankopɔn hwehwɛ. Na Onyankopɔn yɛ honhom. Onyankopɔn a yɛsom yɛ obi ehu ne da ɔyɛ honhom. Na wɔn a wɔsɔre no no. Eti onipa bi a ɔbɔ Yesu Kristo din no Ɛsɛ sɛ wɔsɔre ne honhom. ɛsɛ sɛ onya Yesu honhom bi asɛ otimi asom no. Amen. Ka sɛ amen. Amen. Yɛwɔ honhom kronkron akyɛdeɛ ɛnora otisani akyikyɛ ne nyinaa mu kyerɛ yɛn ɛwɔ ɔdan kɛseɛ mu.
ɛne yɛ honhom kronkron yɛde kɔ Nyankopɔn nkyɛn Paul kan ho asɛm Roma fo nwoma no ɛno de yɛbɔ wɔ so ne yɛsra wo ho a ebi ba wo nkyɛn na ɛno na sɛ wokɔ bɔne ho a na wɔyɛ ma hyɛ wo na atwe ofi ho eti sɛ ubu fa deɛ wobɛte wadwim honhom bɛkanya ho so na woyɛ bɔne pa a na nyame honhom na atwe ne ho afi ho onyame yɛ honhom eti akra ɛbɛba ha nyinaa no ɛsɛ sɛ ɔho gyiri di na ɔtwe ho ne ɛtene ho na nyame honhom kronkron no a ɛwɔ ofie ha ɔde na kyɛdeɛ ama akra wɔ ha nyinaa ɛbɛfa yɛ nyina mu ayɛ adwuma no honhom no ɛyɛ n'adwuma sere fata na honhom no ɛpɛ no korɛ yɛkɔ John chapter 4 verse 25. ɔsɛ Obani say ne say minim se mi Ɛyɛ. say na ofre ni fa wo de Kristo. si ɔma no toa so wɔ hɔ ma me Korinto fangoma atoso mienu. Etimi yansa nchamo edunsia. Bible ka sɛ Wa kire se ɛhɛ na so dane ba awurade eti nkyɛn sɛ obi ɛwɔ wiase anaasɛ mmea bi mu a ɔnya nte nyame asɛm ase a ɔyɛ deɛ ɔpɛ na sɛ ɔnam hɔ no ɔhaw a ɛyɛ bonsam ɛne do haw no ato no so mepatɔ toa so wɔ First John ma me Yohane nguma di kan etimi yɛn nsankyɛm yɛ ɛnan no bɔne ne Kristo ma yɛ nkofa bi ɛbɔ bira eti Yesu Kristo honhom no a ɔde bɛyɛ adwuma no ɔhyɛ wo nkɔm sɛ awie berɛ no ɛtwa sɛ onipa bi anya biansa no wahu wɔn no ɛna fa so ayɛ adwuma no saa honhom no sɛ woyɛ bɔne a ɛtim ma wo nkyɛn yes bɔne ne Kristo nkyɛn ba no ɛbɔ bira nokwasɛm ɛnyɛ baako batɔ yɛnkɔ obiara a wɔyɛ bɔne no obi a ɔte asase so ɛsɛ ɔyɛ bɔne no ɔyɛ de to mmara ɔyɛ de to Nyankopɔn mmara no na bɔne ne mmarato na bɔne no yɛ mmarato yes Yesu Kristo ba ɛbɛhyɛ bɔ sɛ ɔde ne nipadua bɛbɔ afɔre ma wiase ɔno ankasa bɔne ne mu na sɛ ɔbɛgye yɛn bɔne no so a sɛ onipa bi a ɔbɛgye adi na watwe ne ho afi ewiase ne bɔne mu no ɔde ne bɔne nyinaa bɛkyɛ no ɛberɛ a wagye Yesu bɔ akyi no na ne honhom kronkron bɛtena ne mu na honhom a bɛtena wo mu no ɛno na bɛyɛ hann ɛno bɛyɛ bammɔ a ɔhaw no ɔsɔ ebi atumi ma wo so ne sɛ nti sɛ wogye Yesu bɔ a na wonwieyɛ nokwasɛm wogye Yesu bɔ a na wonwieyɛ ɛfisɛ ɔbɔnsom na wofi ne nkyɛn no me se sɛ wonya ba nyame nkyɛn a yɛbɔ wɔ susra wo wie a honhom kronkron ba wo nkyɛn na honhom na ɛba wo nkyɛn no ɛno na yɛtwe wo fi bɔne ho na sɛ ɛno wɔ wo nkyɛn a ɛno na sɛ wotwe wo fi bɔne ho ɛtie akyerɛkyerɛ ɛne akwankyerɛ mpani de ma wo no a Kristo sane a ɛde wo kɔ na ɛnum na aba a onyame de honhom no akyɛdeɛ ɛma wo sɛ ɛdi nnwuma ɛnwontoɔ asɛnka adɔyɛ obrɛhunu ɔsom mmoa nokwasɛm na akyɛdeɛ no awerɛwo sɛm sɛ obi nsa ka na na wura fi daa nkwa no na akyɛdeɛ no ɛno nso na sɔhwɛ wɔ ho yes akyɛdeɛ na ɔde adwuma sɔhwɛ wɔ ho ɛfiri sɛ honhom kronkron na nyame de maayɛ no ɔde maayɛ sɛ ɔbonsam tumi no a ɔde aduru adipa nyinaa ni so agye wɔn no honhom no mmra yɛ nkyɛn na ɔsoma yɛ honhom no ba yɛ mu a ɛbɛfa yɛ so agye nipa a ɛwɔ bonsam nkyɛn Yesu ne yɛ ɔbonsam nkyɛn ɛne Yesu de ne mogya agye yɛ baeɛ ɛne ɔde ne honhom no ama yɛ ɛne yɛkɔ bonsam nkyɛn akɔgye nyame ɛma fi ne nkyɛn aba ka sɛ amen amen ka sɛ amen Amen. asɛbɛ yi fa so akoma mu na ɛbɔ de pɔmɔ mene a ɛbɛsua nkwadeɛ ɛgya no mu asɔfoɔ wɔ program paa na menim sɛ yɛahyia deɛ ɛntɔ sɛ ɛbɛkɔ no mpanin no wobɛhyia na ɔde nsɛm bi akyerɛ wo na adwuma asɔfo dwuma no ɛyɛ papaapa ɛyɛ papaapa na ɛhu obi bɛtumi akɔ asɔre wei bɛsɛ 30 years na ne ho ma dɛm na wafa nyame asɛm so nyame honhom no ɛte ne mu nanso asɔfodi yɛde bɛma no no sɛ wanhwɛ asɔfodi no akwankyerɛ ɛne tete a ɛno nti ɔbonsam bɛwia no ama no nya honhommɔne ɔbonsam bɛwia no ama no nya areɛ ɔbonsam bɛwia no aku no fi hɔ ɔbonsam bɛwia no ama no ɔhaw aba ne mma ɛne na yere so ka sɛ amen Amen. ka sɛ amen Amen. obi ɛyɛ bayifu wawe nipa bɛse 30 yei na ɔso asakra ɔno korɔ no a no ɔyɛ nyi sɛ bɛsɛ edu agu ɛna bɔnsam de adwo yɛ hyɛ ne nsa ɛna nyame se ɛbɛrɛ so sɛ ɔgye ne ma no bɛyɛ ɔno dea ɛna wo sɔfo de kɔ nsuo no mu nsuo no mu ansan sɛ so opie no na ɛsɛ hɔ no nyinaa ɛsɛ nsuo ma sɛ no opie saa nsa na ofi nsuo no ba na onukunu mu saa bɛwura so dɛm sɛ kidi a ayɛ asɛm honhoma ne wɔ ne mu dada no sɛ wanka ne nyinaa nwie sɛ ɔsɔfoɔ anya daagye ama mpayɛ ama honhom no mfiri mu nsuo no mu a ɛnɛ wohu sɛ ɔnokunukun ba a ɛdɔn no mu na ɔtwerɛ mu padifoɔ na ɔno ne kɔda mpaabom paa
na de ema no kuhu ba yehu se nyame de a enwosra ehwi so no eba ni mu no honhom de na eba yehuma yehu se nyame de ne dada no ene ka ho a nyame ma nakọ anyensa no echeche asembeto kase amen Amen. kase amen Amen. ba so enko Epacho obiara oye bone no. onipa bia oti asase we so oye bone no Oye de to oye de to nyankopon mra na bone ne mrato. na obi oba bone bia no ato onyankopon mra Na munum say. na mu de mu amunum se Yesu de Oyi ni so obeso bone. obeka kire yen se yen bone ti no ba wiase Na bone ni ni mu. na ono akase de wanye bone ono akase de wanye bone bone wanye nti no ye onyame ho mo de soma no etre ni mu no pona nwumre ne da ama dwumadie bia so ye no oye aboso ntime nyine mu kwan eti wo ebra onyame de mo gya yi wo fi ewiase bo nsam no no de ho homa ma no se wo koye bone pa obonso na ko nchen no ono ande bone ma ono ando ha no ma ono ande buso ba oba nchen kase amen Amen. kase amen Amen. ba chenkwe Obiara oti ni mu no. onipa bi e waje Yesu ba yesere no onyame honkuku ti ni mu no Onye bone. onye bone Na obiara oye bone ni hunu no. eti se obi ofia na se bone woni mu na ontimi pa mu ka che nyame a onhu ewrade Na nso woni no. na oni no na mpache se enye Yesu ena ne honhom na oka ho asem se awie bebe ba ene wo mu na se Yesu se oye bone no onimu no a ene hwan na onenam mene nipa bi ye desuare bi ene me kire ho se ade bi di nipa bi nya na eduru biri bi a na yenti sem bi ase ye hyehyɛ mu ase nipa te ase onyankopɔn ka kire Moses se Moses mesoma Misrim na Misrim a mesoma no koyi Israel ma fa ene de duanan koduru Kana Israel ma asɔden ene Moses bufuo di eye nhwe duanan Moses nuru onyame anka se odi Moses koyi Israel ma ama ono akɔ obi poti na zo oso to omre Kana na so Israel ma bone ene Moses bufuo a na ye yare dada a woni mu a ankonti Moses nuru nyame difo nyame de wo ye ho adwuma pa na so entro a wono yire ta wonka na kurenti no honhom a entro no obonsam nchen ono de ma eti wo fie se entro guso on nchen de a wo fre obonsam na ba on nchen na ba on nchen a nyame honhom na on nchen no obonsam be mo atwatwene no wamfa yare ama kane kwa de honhom ni bi e bone a no de yare atore ba so no de yare atore yire so no ato no aso ana waku no ene obonsam nyere sa bi o ebere na so na opedom eti wo a onyame de wasi ekinaye a odo ye bibi no a nipa nyina wure hye omu no se odo ha no to so na se ntro krono bibi okoye pa onku no afford na ne dia if se oye bone pa nyame ho na twene ho no not take over edipa edi wachi nyina no afa wo nyina onku bio afa wo nyina yes kase amen Amen. kase amen Amen. ho kan se enka edwamo ho fo so na ebecheche the word edwaman question amba a bebre bisa ade ne pani mo de mo gidi pani fo kwa de obi bokro no a ene ne na mo wate edwaman ko a na bayifo ogu gidi mu de ade ne mutu nyina abayifo bi enye ntom so abayifo ogitum de ebitu no ogitum so yare a ebo mpaya man na ogitum ne so opede a ebetu no na wo de wa hu se wo nyame de nyame de bibi ene o ma hu kwa ne bo som de ato so ne ye behwe de ntia ma babo kansa so no Amen. na menyina ha megyina ha yi megyina echeche mu se honhom afi Yesu Kristo nkyɛn wo hye ho podo onam na nasam abra ko so e de edue asɔre e ma asɔre honhom aye adwuma obo hu se bepekwa bi obefa so a honhom ni nyina bekɔ wonya kwa de sato so ensɔre kai aka asɔre we hu no bebre no on hyase no on de honhom kokko ne hyase na obi ye bɔne a yentu no ne transfer no ne de nato ne ma no babo ena honhom a wo nyina atu ena mo so de ato so ena duru yeso 1996 edifo mpabom ena odifo kese bi nya ikomosi sempeni function so na obonsema dua nuaba no ewo ensori nyina mu agya so nyina fa akagiri ho a na duaba no adia na kase bebre na bi retiri a obesa gigiri aka we na the general overseer
the late general overseer opening Joseph from Benjamin baby ntram Amen. Ojina ne naso entwie na baby beko bia na oka ntare a ye hye e ma hye e memma hye anamo ayetu ewiase ne ma e betwetwe adwamo na aba no otumfo akopon so nyame eto safre no se ne be ya yen ko sati bi besi obonsa wote ne fi o na Mose eko Pharaoh nchen no tumi abonsam de ba Pharaoh no ye che abonsam de mu 1000 nye ba ko de ma Pharaoh kakra bi de ma Pharaoh Mose eko Pharaoh nchen no o ka che nyame se ne Pharaoh tien de o tumi nko nchen onim no wata ne nchen onim se no tie Yes. onyame ma no se nchen ni bebre na se o ka Acts 7 verse 1 onyankopon de nyankopon ye nyina ma Mose Amen. it is Mose be kana fanda ansa ne Mose nye chiti akọ na Pharaoh nchen no tumi kakra bi a obonsam de ma Pharaoh no Mose farize Yes. wan farize ansa na o yizama na wie kura otwa pono a ohun so on ba no ne Mose abomabu ewurade de waye nyine afi nkofo asan ba bio ene onyame ka sese Mose enjune sase me utirimu na ohun so on ba no mu bio ehun anu no mesi on so no kasa amen Amen. na se tumi a o Pharaoh nchen no Mose braye ansa na okoyi Israel madia ne wa hyewi ya be 30 years ni anyame di asenka honhom emo asakra no o sakra no tumi ade honhom sele mu no obemo fa ho adi dabio How? empa bo sele obo e wa chede nyame de ma no ho aheyi ye ben na wo hwe kasa amen Amen. e ba twenko Me pacho enuma no de di kan said Yohane twraye no. Etimi yensa. Ni chama ya enson. o say Wo se emankuma. me mankuma Mo biara ndada. obi ka cho se emre twemu a o dada wo Hen. obeso okun Yes. emre twemu dia na chese bonu ho ba so bonu ene emra to enti emre twemu dia na chese obi aba bonu bia no enye hwe mo mo na adam Na de oyo de etene no. obi a oya de etena ye bo na su a akwache de ma no ogusu atie na odi so na ho bar ho ban no Otere said the ono so tene. ati say Yesu ati say Yesu Yes. eti Yesu se no bae no obese de dwuma se no obonsam ko so de hwe e mo obonsam ko se ne wa so da bedru de otu bio wanya no baby obedru bia no no asomafo no anase Juda for bisisa no ensem bisa kafra anka emfaso bie ni ho ne bisa Yesu no ya no opese otutu na no se o so makro no o madwaman o ni di obi atam o mfa bufo de a ye pasoma beka be wahi ye nyomu kwan Yes. Yesu se honhom nyame de ma no eno ne se no sa eti bu so nyane mu kwan honhom bi na ba wo nchen no eti wo so ye hodan ana mo be na utu ye kwe Wo se de bone no. Ofiri obonsam. oni ba bi a o gidi mu a bone wo ne nchen sa bri no Ofiri obonsam. bonsam tumi aba ne Yes. Efiri say eti so ye sofo a bonsam betumi na no kwasem. oyo difo bonsam betumi na eduma Ha. o esenkani bonsam betumi na eduma Yes. o betumi preach me di baba edi baba na obi anya nyame dia ekinye nko na obeje asoro no Yes. odi ba bi o ye bone no bonsam ba nchen enti na temufo onyame dia mai se so obi ye bone a ye tena ase se ne be ya bone na waye no enya sunsun aso asore ene asafo no kasa amen Amen. yego Efiri say. efi se Wo bonsam no fiti ase ye bone. obonsam ene onyankopon bodo bofu kane Ye ti no Nyankopon bo Twem no kane. ye wadie. kebe kakra Yes. ya ne duru bi a sofani kasa na mani age ba ese da koro e ma ne kwan e ma enwonto asem no o kan nwonto ho nkomo saa kire saa emi ehu tumi a e won nwom ene aba wo dwum honhu bedin kan aba asasu kane e nwonto Lucifer aye wiem sinafo aw na e bofo bani ahode nyame de ba no aye nwonto Yes. tumi nyame de ba no so na eso no wa hwe ne ho yie na enemane be ba ne nchen no onyame ayi ne ho hu fi nchen ayi ne fi ne tribe a edem basase so ahare me trasem se heyi o emfe wadi nyuma no hwahwa ho se ne nyame de wa yadwuma na koduru ye ne me ka ho asem ya hye obi ho nkom se obe adifo pani da ache edan ko na dwe da so obonsam ate na obonsam hu me ba chon ukosososo emamu a nyame ana tefi nchen ene wadwe se da so da ho tefi nchen if you say
ɔbɔnsɛm aba wo nkyɛn Yes. eti honhom a ɛwɔ nyame nkyɛn ɔde ma wɔdo na no asesa ɔbɔnsɛm aba wo nkyɛn eti wɔnam otuo no ɔbɔnsɛm no ɔnenam kasa amen Amen. yɛkɔ Deɛ ɔyɛ bɔne no firi bonsam. eti obi ofie ha ne sɛ ɔyɛ bɔne si a ɔnyɛ obiara na bɔnsɛm ho na aba wo nkyɛn Yes. na bɔnsɛm ne de wobɛyɛ adwuma ɔde wobɛyɛ adwuma asɔreyɛ mu ɔde wobɛyɛ adwuma baabi hɔ efisɛ ɛnum so yɛ dwodoni eti etu di ɔyɛ mu yɛyɛ program baabi yɛ kra ma aba nanso ɔdaare a wɔhyehyɛ akɔnɔ aba wo mu abufuo a ɔno du kukuru de tie ɛnu kwasɛn ne ma ogu nyɛ mɛsɛ fo nti no bɔnsɛm bɛtɛ ne bɛdue no mu Yes. eti nyɔntoɔ na ɔtɔ nyɛ nyɛmɛ na ɔtɔ No kwasɛm pa. Enipa. kasa amen Amen. kasa amen Amen. bàtɛ kɔ Wɔsi efiri sɛ. efisɛ Ɔbɔnsam no fiti ɛsɛ yɛ bɔne. ɔbɔnsɛm na ofin fiase yɛ bɔne Yɛn ti. wɛn ti Ɛna Onyankopɔn bɛ yi ne ho. yesu kristo ɔma yɛ ɔba yɛ nyinaa yɛ bɔnsɛm nti ɔbɔnsɛm bɛgye wiase ɛna ɔde ne tumi no afa nipa nyinaa nom no eti nnwumadi a obi yɛ biara no ɛwɔ na wie Pa. na wie yɛ owu No kwasɛm. sika nipa pa ebi ku nipa ebi yɛ ne mabɔ ne nyinaa no na wie yɛ owu wode ne nyinaa bɛgya hɔ Yes. na ɔbɔnsɛm nti ɛna yesu kristo baeɛ Ɛbɛyɛ yesu ne ho baeɛ sɛ ɔba na obi a ɔbɛte ne sɛbo ase ayɛ aka honhom a onyame de maa no amande yɛ adwuma no ɔfa no di so a honhom no nti ɛtena wo nkyɛn a nyame bɛtwi afiri bɔnsɛm ne ɛwɔ nyinaa ho No kwasɛm. na ɔhaw no sɔre no bebree no ɛmma na na meka kyerɛ nnipa bi sɛ yɛbɛto gyidi no nyɛ saa ne teɛ sɛ gyidi ni ba waware ne ne kuro te na afei deɛ mpofiri mu a yɛade bi abɛkyɛ na ɛbaa no ɔwu ɛkoma ne ti daabi yɛ mehu bisa ɛfisɛ kane no sɛ obi de ne ho kame ne kunu na sɛ bɛma no bɛka pa a ɔbɛtena fihyɛ bosome mmiɛnsa da ko na ɔde ho kame kunu bosome mmiɛnsa ɛnɛ afei no obi ne kunu nae ɔna ɛhyɛ mmarama ne kunu honhoma nyame de wohyɛ wo kunu nsa a ɛfiri wo kunu nkyɛn sɛ bɔ ho ban no ɛwɔe eti tumi a ɔbɛgye wo firi ne nkyɛn no ɛwɔ kwan sɛ ɛbɛrɛ wote aware ase yi ɛsiane sɛ ɔbuo ne die ɛne wo no kunu ntam ti no honhom no bɛwura wo ne yareɛ no anka yɛ sɛ ɛde ma wo wo kunu nti ɛkwan ma no ɛkɔ nyame yɛde ma wo No kwasɛm. nanso wɔ fie ha yɛbɛbɔ mpa yɛ abɔbɔbɔ kamfo soɔ yɛnkɔ Wɔsi. ɛhɛ Yɛn ti na Onyankopɔn bɔ ne firi ɛbi yi ne ho adie. wɛn ti ne yesu kristo ba bɛyi ne ho adie Sɛ ɔbɛsɛ ɔbɔnsam no ma. sɛ ɔbɔnsɛm nneɛma a ɔde awura nipa no mu nyinaa no ɔbɛyi ne ho adi na ɔde ne nsɛm no abɛkyerɛ akra ne dea na ɔho tie a ɔho atwe wo ho na ɔbɔnsɛm tumi no biara anka ho wɔti yesu kristo baeɛ ɛhɛ Obiara na Onyankopɔn wo no no. obi a wagye yesu bɔ a wɔbɛyɛ nyame deɛ nyame abɔ no Ɔnyɛ bɔne. kasa amen Amen. ɔnyɛ bɔne Dabi. eti wɔ ha na woyɛ gyidi no woayɛ bɔne a hwan na awo woyɛ adwuma ma hwan Ɔbɔnsam. hwɛ akyɛdeɛ no deɛ nyame de ma wo a wogya asɔre no ɛkɔtena wiase 1,000 years koraa ɔnye woka Ephesians chapter 4 verse 30 a Bible sɛ monho onyankopɔn honhom kronkron a ɔde asom ano ama ɔgyeɛ da no werɛ yɛbɔ wɔ su no a nyame honhom kronkron ba wo nkyɛn no ɔma wo akyɛdeɛ no sɛ wode yɛ adwuma akɔsi awie no ɛdɛm ama ho a wowɔ katua a nyame bɛtua woka Yes. na woantimi gyina ɔmudie mu na sɛ wokɔfo mpa a ɔwɔ nsɛm agye wafi nyame nkyɛn enti asotwe ebi adoma wɔ biara no wonyɛ nyame deɛ bio sɛ wonkae mmɛ mu asotwe a atade hyɛ wo nanso nka nyame ho woyɛ tiɛ sɛ wuo Yes. ne saa nti no ɛba de saa pa a ɔbonsɛm wɔ tumi na nhyehyɛeɛ bi a wɔabusua mu nhyehyɛeɛ bi a nipa bi ahyɛ biara no ɔde bɛn wo a nsa bɛka ho ɛfiri sɛ honhom a nyame de maa wo no ɛne bambɔ ɛbɔ ho pan no ɛmfomso a woyɛ ma akosa ba wo nkyɛn honhom no atwe ne ho Kwasɛm. nanso wode gyina mu die ma ha yɛsɛ mɛ difo pani yɛsɛ mɛ bishop yɛsɛ ɛbɛdu bi kwa no mɛna ɛbɛma ma sɛnkafo pani yɛsɛ disi ha nyinaa mɛna bɛdisi sɛ difo pani ɛda wadwe mu honhom no a ɛbaa wo nkyɛn na ma a wotu yi a nyame ne hyɛ wo nkɔm to hɔ saa no ɛno a na wɔ nkyɛn anaa wafom wofom pa a ɛno ano aba nso nyame sa kɔhwɛ nipa foforɔ ka sɛ amen Amen. ne nyame nka se Joshua ne mfa Israel man koduru na deɛ Joshua yɛ Mose yɛyɛ na nyame bɔɔde kɔkɔ 1 2 3 ne wɔati enti no ɔde Joshua ɔpaw Joshua enya ne mu gyidie de tumi maa no ɛtoa Joshua adwuma so ka sɛ amen Amen. ɛbɛsɛ yɛnkɔ First John 3 verse number 9. ɔse Obiara Onyankopɔn wo no no.
Wanya bone. Obia Onyankopon aworo no. Onye bone. Efiri say. Na botene mo. Onyankopon a seed na ba atu mu. Na ontumi nya bone. Seed no ayade a ewo mu no se base bia se obi sika ne da ho akofa wo yem hyew. Yes. Honhon na wo mu no ma akwankyere. Se oba bi ana bemba bi ne ka sem bi e hyew a etwe wadwe akoboni ma wo yem hyew. Yes. Se sa de fi mu dia nyame wo ma fi mu. No kwasem. Na obi asa ho wuri wo mu no onye bone. No kwasem. Nyame ho mu ti. Na ontumi nya bone. Na ontumi. Me pa cho 1 Peter chapter 2 verse 19. To de so kakra. Na ontumi nya bone. Na ontumi nya bone. Efiri say. Wonyankro Tomia wo no. Na o Yesu mu no ebi wo so mu. Yes. Eti se bon so mantimi aso Yesu ahwe yin mu kwan de a o so ntumi nya mu kwan. Sanity. Kasa amen. Amen. O kan eti agma no a ebere aduru bra Yesu Kristo be kokwa no na o dina fam. O abante kokko fefe sabetra sai so eti man kasa oba bia se open da. Ni ho ani wo. Munya le left man no. We ko correct no. So na wo de so ba kasa bra ho efe watare fata pa na to ne wo fe pa o no trima yo de o yare o Pa. wo yare pa ba bi nyame de waduro yi nyame de waduro yi enya ofe empanyimfo nka so yesofo babro na ote so no se ne ho ho a ogidi ma atese wa ye waduro no obi ye hu a e fro sofo ne o beka so nyame betie gidi e bere nyanti enya ofe ena akoso ba bi pe wo bro no aso Aso ke se beni. Medamasi nyame shiramo na masem no time da ho nti mo ma me ko masem so esi nyumo so esi kwan na boso ba ko a na me ato aso Kristo o ma ntia se da Amen. Peter can say 1 Peter chapter 2 verse number 19. me pacho hu ni bia ho bia ti kakra yenko 1 Peter chapter 2 verse number 19. o say Na we adom no. We so ayadom. We so ayadom pa o. I say hu sa de we bia unya adom no. We so yadom. Se Nyankopon ho ahonim nti. Se Onyankopon asem a wo de ti. Na efa so e ma yarefo nyina nya ayaresa na amanfo e bo di se nyame no nyam nti. Amabo nsan e de yare ato so. Na wa gire ma kai se wo nyame ne nam. Na so wo kura be wo nyame. Ayadom. Yes. Yekwe. Se we hu ahonim nti. Obi de awreho hu amane entene. Amane entene. Onye hwe. Nenso Kristo asem nti no obonsoma chichi so kese bia to so aho kire 13 years 13 years aho kire o de mu hu bi da 13 years aha ni krom enipa nyina faka a se wo de ka na wo mpe enye fenti no mpe so tra so nenso okuto gom nye okwa no okwa no oni de banya be ko hia choba na bi di banku ebi di fufuo ebi di gogo ayi o se mami abete o be nam sen o se mami nkruma ngo ha oh awa ye no be o se be nkruma ngo ha masa na wanim obi agi fufuo agi nam ahoro be se na aguso enko ne na so ya sam man chance foforo yes o hwe na nim anu obu ani extra onya boni bia nanso onyame asem ni nti obonsam de ahoja to so se sika pa de ebi ntra nchen e woni bere Bible say obeso hu so obetima tenam anaso ni obeje nyame ma kwa connection eni bebe ko twanua ame a kire wo e de mamba graphic bi say we wa ko wie nua wo forest ne nyame ne wai kase amen Amen. yanko obi de awreho hu amane entene. obi de abrehu amane entene Na oginam. na so oginam nyame asem ni nti koso e Na enumonyam ben. ene o saka bi o se eye no onyam so ben Se mofom. se onipa o ejidi ni enipa nyina o mu jidie ni wa ko wi akro no e wo keyetia
Ami acho de saka mo anu ho. No nyame. Some mofom. Na obobo makutuku. Me abobo makutuku. Na motum bo aseje. Na o yire wapanta se de be ya osintu. Ne abobo wa because one so wakobete. Na unya kwan no ayi manu wo yafimu. No sa betra din. No nyambe. Eti krono na obo ye no. Nipa na obo ko no boat ya na se ofu ho a. We nya so we fi nyame nyan yo. Bone ho asotwe. I do ko jem. Yankwe. Nemum se moye papa. Nemum se wo asafim no tinyame asem ase etu nyame dwan na mo na wo ye papa. Na mo hu amane. Na nyame asem no adwuma wo ye ti wo hu amane a. Na moto mo bo ase a. Na to bo ase je a. We na ya adom no. We na ya adom no. Kasa amen. Amen. Etu so na eden de bai. Eden do so de bai. Toi donc no so kakra. First John 3 no. What do verse 10? You can't tell no. Jai. Now back also again. First John chapter 5:16. Me part of First John. 3 verse number 10. What say? What in the unity? I know Yankupon and Manibus some year, dear. Kasa amen. Amen. Or say honey hunya mema and the bunzamba. So be was as so. No so I didn't meet the cra. None in the end brabo and when you make so na a bonny and baby air or in Sumase or many penny can was sama on Kenya. It or how no so no tire at that mamma so no a bit to the ya. You have a bumpire your minty. And not just in your minty but Bible. And I didn't bother do. Maybe tro home na Yamadema Nana sama back by an idea a coon a pamono. Yeah, great. Now, Obia won't know the attending. Obia when you did it. I did the own money. I didn't own you. Won't through when Yanko. Amen. Amen. Near Diamond, the you see, dear. Home, necessary, and their mamma. A trying to trust what their mouth shows or the first side opera. No fiaco, no bufuko, you rest to throw. No mouth for nothing at the Basabasa. Well, no, Jumper. Necessary who sat away come, no, not Basabasa. In Yaconobonia. I can't know a Jamai. I can't know be more a Jamai. Bible started Bible. You can't your man. I couldn't know. Young girl, Miriam. What's it? Now, you can see how much free for you. I tell this. Manica fed your mommy. When you made the kind, 5:16. a tinamay adrencia. Young girl. What I say? So be winning yourself a bunny and call woman. Say, one in the mahon, cook my own diploma, home on the pinhole, and my bosom between your quine, and do how no so no type by change. Or the baby away bunny and room. Niamiaku. Above where I don't know. Unya body penny met you. Yes. Nakawone Bonsam. It is so be one in your say. Ninian air bonnia, uncle or woman, or messer. Or messer. Ombre so for say. Ombre so for say. Because he reached chapter 5 can want some say. As of Diano, ye free any pum. And yes, you are so for me. Now, Omana, any pum near making a yammy, so also obey. I'll can yammy betty. It is so be a bonnia uncle woman. Ombre so for say. Now, messer. Now, so for the sra. I told you, baby, so for the Jadiamano. Yam now, enquire you who want to finish. I was beside no common view. Casa Amen. Miss Rebis 2025. January through. A prayer. Why no I didn't pay Marco Penny and from Sobia to me? It's in Beccacho. And Ramico Jimno. Obi Tadi. Or Tadi at Tatigana. Or Mantua Ghana and a refugee. Mimi Pine who's a refugee. It's my father. It's in Pacho, Penny Semani. Why Panaco Penny Chaco Cabisa? Me come from so. A decent man back when you are tested or door. Maybe I would run one job on someone. I bet you, Edward Womb, Edward Campbell. Discipline to the boss, Edward Money be said to me. And some worker. Bonnie, why you go no? But I go. So building yourself on your woman. What messer? You want to go money on qua? Have you one of your bunny uncle woman? Or then, when I saw for alcohol on Jack was set up with the patient. It is the baby one no more Kumo Cabiano. Yambe so more than Quano. I'm my own way upon your uncle woman. Yanko. Then just when I say, Bonnie, a poor woman. Now, Bonnie, you are only by idea. New one would be sent to you. Yes. Yanko. Now, no one dear. I know, dear. Men Caso Missa. Men can't you for class or maybe some. The Anthony in your bunny. And then my auntie, you are seeing I upon it. Now, Bonnie, you are Hebrew chapter 10:26. Hebrew 10:26. And Hebrew chapter 13:4.
Engumo de koma Hebrew. Na yenko asem na kasa so. Yenko. Eti tu nchemu aduonu nsia. Bible say Owa ye yade ye hu. se obi abosen ato so enan eye so adwuma se carpenter ana mason ana painter na o wife hu be hwe ho a ehu pa Ehu. o waye Ehu. se ka eko na obi bata ho na ka ni dimirika na ne nsa gire na waye no no fika no be hwe mo a ehu pa sa na obi kwasoro we me sa so obi tiri ko no amanta bon se man pa enye ize asoro we me kwa so e bobo so amantini bon se man no Oh, bonsam. Because the whole world, you know, and she said, "Na kwanchira da wiase de panyina nam so no." Emra etimi chinipa efi obonsam sam ema ne patimi han obonsam ti men. Gidi we mu kwa no. Gidi we mu kwa no. Bonsam agidi. Eto bitiri kwa no one manta. Bonsam man. No kwasem ba. And no wakwa sorry 20-30 years. And how be why? Yes. Abehwefo. Ama obi on kwasoro ko yembe bu na se ho. Ehu ba. No kwasem. Yakwe. Hebrews 10 verse 26. Bible say Na se yenya nokura ni mu nimdie. se yenya adi asubo ema mpanyi kyerɛkyerɛ ema honhom kyɛde ba nkyɛn ne ehu papa de bonum ensonsoye ehu so we de enye nyame mpɛ we de bonso dwuma we de sese bisom ehse bikɔ ha na Na ekire na yehu ye chi no ye boa pa kwa ye bone. ye boa pa se saade na ehu ye no akono efe eti ebekɔ yɛ na manfo na ya Na bone ho afode bia ni ho bio. se ubu nyame asem na chi eboa pa yɛ sa bone no ewiase we bibie ni wiase abɛm nyame de akyɛw Amen. afɔrebɔ bi ni wiase abɛbɔ mesi asɔdan hɛnɛ ba 150 20 amagiri nyame so mfa nkyɛw Yes. usima ekura afɔrebɔ bɔ bia no otim fa fa bɔ ne nkyɛw No kwasem. kasa amen Amen. pacho wa Ya wa hapa. bɔne yɛ ko wom ɛyɛ boa pa yɛ bɔne Yes. Papa. na boa pa yɛ bɔne no 80% ɛyɛ yatwen yatwen sɛ obi ka nsɛm wɔ n'adwene mu nyinaa kyerɛ yɛ ha nka bɛka sɛ mompa ma no kɔ nanso ɔde te ha sɛ mpani kyerɛ nsɛm a ade sɛm ba a onipa wɔgyide ne bɛkeka kyerɛ no a sɛ ɛne nam daa ɔwerɛ bɛhɔ adwene mu na bɔne yɛkɔ wɔ mu nyinaa te Yes. by 80%. Nyame dɔwa na wayi ne ho adie na waka no ɔda kyɛw ɔno a ɔso bi ne bɔne de wakyiri kɔ wɔ mu ebi no deɛ so de w'anim ɛrekɔ mebakyɛ kɔ kakra Na mom di aka ni atemu akɔnhwɛ ye hu. neɛ wonya yɛ boapayɛ bɔne na wonim ɔsɔfoɔ sɛ kwadwo ɔno de kumasofoɔ nyina anim bikɔdwane to ɔsɔfoɔ sɛ kwadwo a ɛdeɛ ne mpanimfoɔ de bɛkyɛ me panimfoɔ de bɛkyɛ me na mpa wone abayɔ na kɔbɔ dwaman na bɛhu ɔsɔfoɔ sɛ kwadwo panimfoɔ de mpamkyɛw ebi nto ne da ɛbɔ nsɛm asɛ munim sɛ na brante tie na mpanimfoɔ de kyɛw a Bible sɛ baboa bɔne saa boapayɛ bɔne wei no afɔrebɔ bi ani wiase a ɔbɛka nyame tumi da kyɛw da deɛ aka ɔtwɛn ɛyɛ temu da no ɛne ɔgya a onyame sɛ sɛ de bɛhyɛ atamfoɔ no ɛna ɔtwɛn Nokore. ɛna ɔtwɛn bɔne yɛ kɔ wuo no mbɛka wasɛm kakra da yɛbɛsan hyɛ bio no yɛbɛka deɛ nkɔ wuo mu no a wobɛtumi akɔ sɛ na mɛka deɛ ɔkɔ wuo mu akyerɛ kristo ma nti aseɛ daa Amen. patwɔ Hebrews chapter 13 verse number 4 Hebrews chapter 13, verse number 4. When you are the 1 Corinthians 5:6 1 Corinthians 6:9 Bible say mo a moware ɛma yɛware mo munni mo ware yɛ ni nni Adia nyinamu. adeɛ nyinaa munni ware yɛ ni nni sɛ nyɛ pani bi ɛna adeɛ a ɛkɔ so no kum ntam a mo ntam mo te aseɛ no wokɔ so wakyɛ ma ɛntɔ ware sɛm ma nipa bebree na ɔnyi sɔrɔsi obi etumi nyi ho ɛkɔ apa so betumi de aboa wo yɛtie no saa kɛkɛ tibi kae sɛ biribi atwam ɛtisi no owura bi ne yere asɛm ba pra so ɛbɛrɛ asɛm no baayɛ a mpanimfoɔ hyia ayɛ a yɛbɛka asɛm no ha ɔbaa nso ka asɛm no na bɛma bɛgya ne nsa ne sɛ owurade mane kɔ mane ka sɛ ɔsɛ panim bakyɛw yɛsɛ ka asɛm a bɛka so ka ɔsɛ panim ɔdaworoma ɛnsɛm bi a mmate biara womfa nkyɛ me sɛ mede bim sɛ mede fɔ womfa nkyɛ me mentimi mma menka meyere asɛm nkyerɛ mo ɛma meyere nkama asɛm nkyerɛ mo ɛne motu yɛfu nti afutuo no na mede ma yɛ ɛti futuo no wode mofa ma obi asɔ aka ne tirim eti pani pa a wote akonnwa no no asɛm a ɔkae ne sɛ owura
Yedi bi beka kire wo. Ya me fa bɔ ne nkyɛw. Amen. Ne e kire wo sɛ, wo yede sɛ, on tena fie. Uta chinchin sa dwumɛ na kana nko ha. Unyi chop money. Ene ka bebisa ho asɛm. Nanso se emfa nkyɛ yesrew. Se ebi ni hɔ pɔ na unyi a, kan bibi chop man nso ni bi. Ebani vo tutu fie. O se bani mi na wase. Eno da ase. Oda ase wie no. Oba ni so. Oh. Eno se ma me adai. Asɛm na okuru kan no, wan kan yi ana. O se bani mpa mo chew. Mesre. Mo ba bi kuru mo e chew ma se me ba ha. Na ne oye me no. Me mo na mane da. Me ne trans kan ho asɛm da. Any person say eti de okay be okuru onim. Eso onim. Any person say good news. Eno okay bi kire. Ye na person ko cheche nsɛm no, ame wo so yire ho kwa no, e be 3 days kwa na onware. Na ko ka so yire 3 days onware. Ontwene se ne mane ma, ne mpanifo te turufa. Wo na onyam ne sɛ. Ye no onyam. Ana wo ka jai. Kase amen. Amen. Mami, charge na obo bebide. Onyi chop money. And onye say onware. Me say so say dia kwa no de ja ho. O e sero ponsa. O ka se me fo so owura wa nyane yie. Ne tufu wi a. Aware be gu no. Ebida. Kase amen. Amen. Owura na se no me de to madwin pa fi ne tete. Okay. Me pa cho yen ko na be ko ba. Hebrews 13 verse number 4. Aha. Woni awade ni. Eh. Ade nyina. Ade nyina mu. Na wo nwu awade mpa ho. Owu ore mpa ho fi. Efise. Efise. Enwamanfo. Enipa enye ma ho ade e no ada ye bodwa. Enwamanfo. Enwamanfo. Ene awaresefo de. Ene emma okuru abu okuru chema obi no ada. Emma okuru abu oyire machi eno ada de. Onyankopon ne bebu atan. Enye nipa bebu atan. Enye obofo. Enye Yesu de obebu bia. Onyankopon kasa de bebu ontan. Yes, master himself. Wono we ko wom. Yenye ho ade. Ene be ma bi no wada. Dwaman. Enwamanfo. Enwamanfo. O okuru. Ene da ba bi no wada. Ebedu panin ma pedi nsemu a wo de enokwa na makane mu kan che mi kunu mu ka che no beja. Aware na sai. Ojae wanyayo asai. Awaresefo. Onyankopon kasa e de bebu atan. Wono onipa ntimi nka. Nembom se bonu we tu a no ho bubukuma kota ba bi bompa bompa ye. Efi se ansan se tumi bi benya obi wo kansa no. Na bonso ba kere na hu se sai dipa no. De nyame de ahye ne se na twmo ye no emu odu. Papa. Na o se ni nwuma. Kore. Into obetwe na bana bebo na twmo ye. Amen. Adwama ye honhom. Se wo ba na ka wo nche emfi pio. O ka ni nyina wie ne pani ye wadom ye bo school a age se di for do ye mpa bo because e ba ye honhom. Ena tu. Kase amen. Amen. Kase amen. Amen. Honesia ka ko to for me. Koronto fong me di kan. Said the Paul tro ye no. Eteye enum ni chemo ye ensia. Bible can say Ma wo anya me fe. asofo ha de bislam ni de kwa so mutie kakra. Yesia ahwaho a ye di hye nyame no nyam no anka sa de fata o. Na so adwe wo emu ane bone a yesia ti no ya ho anya nyame fe. No kwasam. Na monim se Morika kakra na kamore ni nyina. kafra nyame fosa maseme me bojama agidim na me boya me kopani o. Pani so na ye di for pani ti. Ye tu na so no be gu fi. Na ye de chemia. Minti gidi nyina adwama hu na kam. No kwasam. Akam. Asafo ni bebo dwaman no yamfa kwankyere nyame fa ye so na hunu ba ene nyame ho da dia asoro no wo de ba kyere so ochu mutai obesa bojama wo bi No kwasam. akam Pa. na nipa de huhu ni se difo na asofo no sa de dom no e mpabo de enche ba wa mantam na hu mate ezi won so na hodeka we adwama huhu Sadete. na de sie so huhu mpani se dache asem bi wo ho mpabo atimi tia so asem bi wo ate se hwemo wo de mpabo tia so be wo na mu Yes. kase amen Amen. ba to yenko Eti munyi morika dada no. eti ehia asofo e morika dada bi e obo bia munyi firi mu Na moye foforo se na de moye yenya foforo na abofo ne sande bi a foforo ye ni ti no wetime fa mu amadifo ye dwuma madwufo to hu nyum na ye twom ahye nyame no nyam na sekafo kasa amani ba tete ase Amen. kasa
Eti mama ye shefa. Mama ye shefa. Enya morika deda nim. Enye krono na ewudie ne asaboro ne ma baso sem. Na so enya bone yo. Enye bone ye. Ene mmuye morika nim. Ene mmuye morika nim. Na mmom. Na mmom. Kronkron ye. Kronkron ye. Ene no kura pitim. Kristo be sane ebra ehye ma ebo de bia no ne ehye nyina ye kronkron. Ntamfo ne ba britie bi no aye ahwede nyina mai. Amen. Yeshi ai. Ye nyame wonkon e de be yadoma. Adwamafo mi ensa pe ewo yimu. Ewo ensraban mu, ewo mpaebo mu a omunti anhwe yi a ayarefo ebe bebere enya yaresa. Omunti. Omodwama na omunti. Yeko 1 Corinthians 5 verse number 9. Ose. Me return me kreta mu say. Machoro me kreta mu say. Woni adwamafo ni afra. Munhia, monhwe se adwamafo ni asafo no mu. Moni asa adwamafo ni afra. Enya wiase adwamafo. Enya wo wiase a wo beti mpaba a wo ti mpena dwom ne meka. Ana nibrafo. Ana obi o ti wiase de nibrade. Ana mimfo. Ana obi o wiase o sisi ba. Ana abosonsomfo wasam. Ana obi o wiase okobosomfo wasam meka. Ana de. Na kese se mu firi wiase. Sika wo firi wiase kra. Yeko. Na fei. Machira mu say. Machira o mu say. Obi o firi onua. Obi di asubo ba ye jiri mi firi onua jiri ni. So yo dwumafo a. Oye de a. Odwamafo. Na owo jiri no okoba dwaman a. Ana onibrafo. Na ni brade a. Ana bosonsum ni. Okobosomso a. Ana tokopafo. Da bia ntokwa no ko a. Ana sabofo. Ana behu da bia ni sisifo mu a. Ana omimfo a. Ana osisifo a. Mo ne mo. Mo ne hia bia mo nyine fi mo ne mo. Sa wo nipa no. Mo ne no ni dimpo. Mo ne niti. Yes. Mo hia kra mo didi kwa mo nyine duane ma no. No kwasem. Mo ne niti. Omimfo. Enipa dunam. Ne yakosofo chi asafu. Na yakosofo sofo chi. Na sofo chi ahwe enipa dunu se mo nye 1000 Ghana na mo de eteloro fe. Na leader na chi 1000 Ghana no. Na obi enya 20 Ghana na ba ko nya 40 Ghana na waka nya bi. Oye penisu ntumisa. Mo so yete. Nka mo bi a 555. Ambim nsisie. Senema. Nsisie obi de sire ne yire pa. Oba ne timi nka. No kwasem. Nsisie. Safo de nyina mo no nidi. Mo nye ofi ho. Omo wo mu a. Mo nsam tumi benya kwa basafo no. E de yare ne owu no so no tayaba. Me de bia mbisa se e ho na December se mo nkwa safo wem na bo nsam tumi e de owu e be basafo na bo nsam bam o de owu ba etimi ko fo ye mpabo e ya mo nsa o de hawo. Asafo no Pentecost ni nim. Roman ni nim. No kwasem. Basri ni nim. Jirifo nko anim. Hwan ne bo nsam? Hwan ne bo nsam wo mo hai? Oni ba bia wo nyame mo nyame ate ho hye wo so. Eti wo ye bone ba nyame so hye de fi uje ba ne bo nsam so be hye wo so no ye bo nsam. Yes. Bri bia confusion na say u taking no asore no. Asem bia be smti ase. Kwa for something gonye de. Mo mra me cheche me nyesa me to kore sibi no fe de benu me nsia. Aforbe se bon December ni ti akoe be sa ama be bi tu kwan. Kwase nko a. Confused. Masa. Hwe yo. Yes. Na ne wo ye no enye nipa na wo ye no na nyame wo mo e ho nchen a ode ma ho no e na ehye wo so twa de wo ye nyina No kwasem. na nyame no watemu etimesi owo ne de e beba owo no oh asofo ni abere penitence ne penifo ene mo nkwan pabo mo sere Paul se bone ketua no owu na bo nsam so no ohu se o se ni nyuma na ni breo eti abra o se ni nyuma no o je nyuma na o se san be ye enyuma ni bia wanfo owu yare anto so a na o do ayi nipa wanye paifu a no here so mafo sankani o kasa cheche e ma nipa nyina ate ase e be kaka o da ho prise e papa kwa de baso de manya hwe komenda kra e Israelfo na se ma ka ba wu ate se e Israelfo fo so abade honti Kiso o me tase da Amen. Yeko Wase. Nanka efa me ho ben. Ena mi bu wona won fra no mu a. Onwa be fra ye yam panifo so onko empa bo yi. Kafura se enyo bi wodi se so yin se togu no se ampa. Wo yi tet na gugura ye timi nya ne hwe. Oni Nyankopon tom asem. Asofo ntimi mana so twe bia. Na enya wona wo fra mu na mu bu wona. Na ye ye di esu boy se pani na se nyam be bisa ye kra fi pani ni nchen no. Ono na Onyankopon so omu wonten. Na wona wo fra no mu no. Wo Nyankopon bebu wanten. Na onwa ye de ntegu wiase de Onyame na ebebu waten. Na wiye ye no. Wonyi di oye bone ni firi. Na asafo no mu di obi ye bone a
Munyi ne firi mu. Amen. So to say. Munyi ne firi mu. Yes. Na onu ne ho ne koma bubu ne se nyame so de ache no a ho ma fi nyame che ode ma no obesa de ma ne bio. Amen. Ode ma no a ne bibia ya somdwe. Amen. Onfa ma ne se di patra se de ache no a e wo so a obeye sa komo so nyame ku. Ka say amen. Amen. The tia ma Bible ka adwaman ho asem no. Kan no 1 Corinthians 6 verse 9. Na ba kon so ahwe. Hosea 5:3. Adiatia na mubube wa izamu. Yeah. Ajan mo se tware abuna. Emasi afimo. Afimo pa. Asa yewa. Yewa tiasie. Mi mube wa Israel mo biyewa. Yeah. Asemu intie. Onu ano bewu wakro ya ne boni o. Onu ano bewu. Okro bojo amayo. Onu ano bewu. Okro tu anaju. Onu ano bewu. Adiatia na bubu bewu Israel mo. Yeah. Ajan mo se tware abuna. Emasi afmo. Asa yewa tiasie. Mi mo bewu Israel mo biyewa. Nie nyame ekafa adwaman ho a enti adwaman ho mo no ana ebo ne ko yi ne di se so bi wura mu a o de sei asore ba bibia o de banam bia yenyi di ne di aso kakra. 1 Corinthians chapter 6 verse number 9. Bible said ati fi twa ne se tene hu hia yie. Tene die wa ba kiso nja yesu ayi wadom ade ho hu bi afa mu yi tene ade ba hu hia o hu hia yie papa yanko Anase munim se ana se wona won tene ni nya munim se o wa eye de ente no o nya nyame ahina na munim ana enimpa mama won na adam hwe topic na adam ente no efo adwen ko se mre twam kwe mama won na adam yanko adwamanfo enipa bi obodwaman ko abosonsonfo on wa koposonso fi asodi mi sa koposonso fi asori misa echinchi adifuo abaso jiji nsuo ene niema samba jidi asori ne benante aware sefo a ono nkruti nenso o afa nkrumachi afa o yedmachi aware sefo a ode ne bama ware nenso waye okukuni ni gina aware nachi em instructions mempene me man ware jidi fotu me na hade sa yo aware sefo ene akoshifuo fantinika akohia obi a onka no kore no bo ni tirim kan yo pe kan se bi enfata ntro Yes. pani asumasi eso ba akosi da ya hu na no papa ni mese me kwa ne kwa kan mitimi kwa mba mabo me hu nyina me na wi me baba ko oko school ba e afi o yare so ma ne ko de chi hospital kwa mi fi bai itu kwa me baba se mo kwa se give san ko hen say amen. Amen. Madabroma ebreko iti akenkan forma mo honya na enyem fa mpani edumama wo. Ye kan 1 Corinthians 6:9. Verse number 9. Bible said here. Anase munim se. Anase munim se. Wona wonte ni nya Nyankopon hini. Onwa eye nema ente no onwo nya nyame hini na na. Mama wona adam. Iti mo bia na adam. Adwamanfo. Onwa bodwaman. Abosonsonfo. Onwa kobosonson. Awaresefo. Onwa saware. Ene ahohwifo. Onwa eba hohwie. Ene emerima wone merima da. Ene emema ne mema da. Ene awifo. Ene akromfo. Ene enibirefo. Akromfo. Obi adwuma oye ne kro no fa. Okay. Ansa no wejiro bedi. Ya maame no bebile ho a se wo si niema onwa akunu ono moto nya ho.
na nneɛma na ɔsi no kotoko sɛ sika hyɛ mu a ɔnka ka sɛ mewura mewɔ sika bi wɔ kotoko wei mu na mede atɔ sɛmina de atɔ anim ni so asɛm bɛ no bɛka wanka de a ayɛ korɔ yɛnkɔɛ ɛne aniberefoɔ yareɛ ha sɔre wei kɛseɛ paa anibere nipa so esi na mo so ne ɛbɔ n'asu yɛ ne ɛkɔka sɛ mesakra na ɛdɛ ne ɛma sɔfoɔ no mede somfo kɔ sɛ ɛma me na ɛso akyɛdeɛ no nyame de ma no obi wɔ hɔ atumi yɛdi n'akyi no ɔbaa so ɔbɛwura so no nyame de adi nnwuma ma no sɛde bɛyɛ bɔnsam tumi kyi no ɛti honhom no bɔ ne ho ba sonko ne ama no sɛ nka hoɔden ne ama no nwontorɔ ɛti honhom no a ɔbaa yɛ aba ne nkyɛn yɛtumi yɛdi n'akyi ɛpɛ na sɛɛ no a nyame de bɔ ne ho ba sɛde bɛnka no ɔwɔ so de biribiaa ntaataw ayɛ wɔ hentidua obi atɔ kaa nti so bɛkɔtɔ bi aso asi no wayɛ sɛ ɛni bereɛ yɛnkɔɛ ɛne asabofoɔ ɛne ɔnom nsa yɛnkɔɛ ntɔkwapɛ obi a wohyia no abere biara ɔpɛ sɛ ntɔkwaba ade obɛyɛ biara ntɔkwa bere biara de obɛyɛ biara wanya wotere a gye woka asɛm abufuo ba na mako ntɔkwa ɛyɛ honhom a ɔbɔnsam de ma binom a ɛno so ɛyɛ honhom ne ɛnyɛ yɛnkɔɛ ɛne aminfoɔ ɛne asisifoɔ aminfoɔ kasa wei ɔka no chapter 5 verse 6 no ɛna ɔsan ka 6:9 ɔrepiti saa kasa yi saa yɛn na ɔbɛyi baako akyerɛ deɛ nti a ɔka wɔn asɛm saa yɛnkɔ ɛne aminfoɔ ɛnyɛ nyankopɔn henni no ɔmo bie nko nyame nkyɛn wone nyame nante ɛyɛ honhom adwuma no 500 years koraa na wowɔ saa tebea no mu a yesu ba ɔnkɔ nyame nkyɛn wowɔ saa tebea no mu a ɛnnɛ kɔka mfomsoɔ ɛma ho fi mpaabɔ mu a sɛ ne ɔfi ha kɔ ɛmfa saa nkɔ yɛnkɔ saa na nka mo mu bi teɛ yɛwɔ wiase a yɛnya ma kristo kyɛn no sɛ ne deɛ bi teɛ no no na afei deɛ wɔdware mo ɔbɔ yesu na wate mo ho wateɛ ho na wɔbu mo bem abu yɛ pem awurade yesu kristo di yesu kristo mogya ne bu yɛ pem ɛne yɛ nyankopɔn honhom ɛne yɛ nyankopɔn honhom a ɔma yesu ka ho asɛm a aba yɛn nkyɛn a yɛnyɛ mu akyɛde yɛ adwuma yi mu kɔ so ɛ mewɔ nneɛma nyinaa ho kwan ka sɛ amen amen mmeranteɛ mu tie bɛɛte no a mowie twa no ɛyɛ bɔne kɛseɛ bɛɛte no mpanimfoɔ kaa ɛsiane sɛ ɛnyɛ open sɛ wogyina station fa kaa nti no obi ahu yɛhyɛ ma adekpɛ no kɔhyɛ dɛ mu din obi afiri hɔ mu wada yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso nyɛ ne nyinaa na yɛ ɛnyɛ nneɛma nyinaa nnipa yɛ ne wiase no yɛyɛ kristofoɔ sɛ yɛde wura mu daabi wɔ nneɛma nyinaa ho kwan yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso mema biribiaa nhyɛ me so ɛmma bibi nhyɛ wo so ne aberanteɛ bi afa nyɛ sika ɛkɔ aberanteɛ bi nyɛma n'ani gyeɛ ɛkɔ aberanteɛ bi so a wohu a wopɛ so kɔ mma bibi nhyɛ wo so saa yɛnkɔ 1 Corinthians chapter 6 verse number 13 ɔka sɛ aduane yɛ yɛfunu dea ka sɛ amen amen obi ani hɔ a wɔwɔ fufuo awie na ɔtwa fufuo no de tra pampam ɔfa borɔdeɛ ne baeɛ bakona no de ato ne nan so ɔbɛhyɛ n'anum na kɔyɛ funu aduane yɛ yɛfunu dea nnuane a yɛyɛ fruit ne nyinaa yɛ fruit ne yɛyɛ kɔ so ɛ na yɛfunu nso yɛ aduane dea ɛna yɛfunu nso no nnuane kɔ wiase nyinaa ɛyɛ ne dea na onyankopɔn bɛma ne mmienu nyinaa yɛ daa kwa nyame bɛto nsa to sɛ afrɛ saa nipa yi Ɛbɛkwa. aduane o yɛfunu no nyinaa bɛyɛ kwa ɔka bɛsi asɛm so yɛnkɔ na nipadua nyɛ adwamammɔ dea daabi ka hɔ bio ɔsɛ na nipadua nipadua wei no ɛnyɛ adwamammɔ dea ɛnyɛ ɔmɔ dea daabi Na- honhom mmienu na owiase tie bi kakra honhom mmienu na owiase nyame honhom no papa yi a wɔgyina awie mu ntintin a nenam hyehyɛ no sɛ ɛhyi me bɔnsam honhom no ayɛ fidie na ɔde ahyɛ anim no kɔsɛ ɛbɛtumi asesa biribiara bɛtumi asi ɛbɛtumi arekɔdo nneɛma deɛ ɔhɔ aba but ɔno deɛ n'adwene mu deɛ ne nte saa nti bɔnsam honhom deɛ si n'anim no ɛne nyame honhom a yɛbɔ yɛsu yɛde ma yɛn a ama yɛnya akyɛdeɛ ɛne papa na ɔgyina fidie n'akyi no okay nipadua wei ɛnyɛ dwaman dea na ɛyɛ awurade dea eti nipadua ɛnyɛ fidie dea yes ɛyɛ papa dea ɛyɛ awurade honhom no dea na ɛnyɛ honhom dea kɔ so ɛ na awurade ɛyɛ nipadua dea na awurade so wobɔ so no yɛsra wo ho ɛtete wo wie a woabɛyɛ onyankopɔn dea nti Yes. nipadua yi ɛyɛ awurade dea ɛnti wohwɛ 1 Corinthians 3:16 a ɔsɛ monnim sɛ wo nipadua no ɛyɛ awurade asɔredan na nyame wo nko ho te mu ɛnti obi sɛe nipadua wei asɔredan no a Onyankopɔn bɛsɛe onyame no. bɛsɛe no Sɛ. onyame bɛsɛe no ɛnti wowɔ asɔredan mu na sɛ woyɛ honhom ni na wammu honhom a nyame de ma wo no na sɛ wobu akyi kɔyɛ mfomsodeɛ awurukadeɛ bi a ɛmfɛ mfata a honhom kronkron bɛtwa fi ho ama bonsam de ɔhaw yɛde ato so eti wu a ɔkra ka ho asɛm a onyame se ɔde asɔreba bi akra hyɛ ne sɔfo nsa no ɔkra no yɛ omogya eti sɛ migyina hɔ yi sɛ ma mu deɛ nyame ɛde ama me na sɛ me ne obi kɔda a
mogya na ho sai nipa mu no yare a woni mu oha woni mu boni a woye honhom ate ne mu ne bonsam ede ne ye honhom awro mu nyina o mogya ne mu enne me ne da ne nyina beba me nchen benya bi we baifu a woyi na mo a we dwamoni a oni me ma be se dwene bodwaman a we krofo a ne nyina be mu se me ne bodwaman ne na mi wo kyena mekobu adwaman ne kro no a na awura na me ne bodwaman eye ne kobu hunkunta na bibi be fra mogya no a entimi mfi Yesu nkwa ne Yakobo na otimi ohaw free mogya mu Jesus ni beli mi amen wodi kan ka se boni bi a wo ya eko huom ebi wo ha wo ya eko huom obi be bokro no sese ya ama pani ehu yenya beto ne go no so obenya hunu asu ami abompa am na mpabo so hu so bi ade ha on fa bi enti mogya mu yes obi ye bayfo from 16 years and we na akwa preso nya 86 wawe sa on abon dam kwade entimi kan enne so asaka na dwen a ennam owe no enti ni mogyam oko gyam atem woni nyame nten na wo a wo ba adwama ne de nipa bi a wo ne dae no ni mogya be fra wo mogya no enti o haw no so we ne yade ne ho na busuam ene ne waye ene adwe otim nyina aba o nten ukobu wanten eti nyame fa sama se me ne oba bia minim na ko dwaman a ono me man nan atena awie bemba bisika o Nigeria abetena ha ame bondu anka no ani nyo chese me ne da mi wu a mekobu kro no hin ahun kunta ezi be ni fo se o ye din fo pani etuma fa chena so no be wundere chemia sa ho na ewo mo jeni mu ba me nchen no e pani be de no ye fimu yeye Afra. kasa amen Amen. obi abosa ba mi nsa e be cheniti ahun se e basa o nko so boni ntimo na dopa o ya na jo ya na jo Pa. ebi se ye hu so no so for nko e ko nso bi sa na mo ko ede obi anka ho so bosu no ko ede edi je e kwa na so be ye hu ni akobo ne do ba na ne wo ye ya so for so de a chewo emfi nyame nche nyame mfa nchewo a etimi nye pay to obi obesaka na djeba fufo bia o wiase na wonim no ne o ye nyame nim so onim enti oba na so for no bonesu no ka ne fun so na nyame nim so onim oyifi okra mu bibia mu Pa. asofo mesram abira so ese nya daje sabri enipa ebosu no enima na onim nti dodo no a obi kwa kafra akotena abijan abututu pe mihia obi abanguro a oso bebosu mitie ne fun so didi a ma se maami ni tiji esan di ho wiki ha ko se bonesu ne ese bonesu ne jaho a mo wa ebe ko fa wa to di pa so oba akro no sesi esi ni ode ne ba ye no obadwaman no a percentage ndi pa de je e no percentage de ma no e ne ode titua edan a ombo adwaman ne ka eti wa nye no ho ma me ma do no ana onye sika enti oba fese no onum ne so de da bia ne nipa be 40 to 50 yes hu ne no so wie no 200 250 150 am se da bia akọ was ne ko en wa ne fi ahe was mfi mi nsani am se enya honhom bi no achi ka wawu enipa 100 no da bia akora wan yi akora enipa do sen na obi enya 20 years o no nkwa no mo ye ana nipa dudu enyina moja be fra wo moja eti ne 30 years ke na asese na de ko to dwe ne sisi na wo de no problem ba yes no ovi ho abasem ebi se emema dudu ne moja dudu afra ne moja no enya de a ni bedue na kasa ho den a nyame de man se mame adwo fojo ene kojo sapon moja na nyame de man ewo no enya no ne ho mu moja na ba wo mu no sin de o mame de man ho no edi sa moja na dwuma eye no ene do ko wu ena mo sam tim eti na wo bi esu na wo ko esu bo no wo na otie mfo so no wo na ese utu no fo bebere okobo su we no de jasonfo no de jobi pacho oka kire wo so ne mema be se 12 na abodwaman we nyi se na toku watena se no be se 30 years wo bo su no onware da adwaman no ano ho bisa ho se moja do se ne ho do se ne woni mu so bo ne su we se adwaman no e woni mu a masa ufi so mu a se ya na wuti aje yie na abusu ya wonuma so wom na on pese obeko jiri no a ye be chiwatom na safo bi ye program na mekom na mekodu ho no
na adifo no yɛ obi ho adwuma na awura no ba yɛ sɛ wakɔmpɛn ɛna kɔm no so mpɛ na ate ɛna obɛpie no adifo no bɔ mpaeɛ ne ho no ɛyi ne ho adi yɛbare baabi yɛ mmare yɛbaeɛ ne mpanimfoɔ no ne akonnwa no ɔmo wɔyɛ sɛ aberante bi akɔfa so abɔ odifoɔ bi wakɔbɔ mpaeɛ ama obi ama honhom asɔ ne so yɛpata mpata enti awura no de mmirika kɔ ne fie ɔwɔ ne fie a ɔde anisusuɛ baa saa no yɛsɛ asɔfoɔ no aba no ɛpɛ sɛ ɔde no gye sikaduro yɛ wɔn asɔre enti na ɔkɔ wɔn ate biribi egu ne so ɔwɔ ama bisa asɔfoɔ kɔ ɛna ɔkɔ ahemfie enti mpanimfoɔ no hɔ ara na yɛde mu na bɛfrɛ mpanimfoɔ no kɔɛ enti mekɔɛ ne mpanimfoɔ no ahemfie ɛna meti wɔ hɔ enti mekɔɛ no sɛ na wei sɔ ɛ ɛna nso yɛ sɔfo panin no ɛna ɔbɔ asɛm sɛ panin mesɛ opi ma hyia me aso nte sɛ ne asi no mede minim deɛ nti ɛsɛ basa ɛfiri sɛ sɛ honhom wei ɛwɔ no so a ɔwɔ fie no ɛmma da na ɛbɔ nyame de si nyame no nkyɛn a nyame honhom no ɛne saa honhom no nhyia ɛbɛyɛ saa ɛnti ɔmma yɛ firi saa bere nkɔsi anwummerɛ sɛ honhom no ankɔ a deɛ ɔwɔ ka nkyerɛ ɛne ɛsɔre kɔɛ nti asafo no ba bi kɔɛ mu adwuma kwa mede to hɔ ɛna ɛde ne kɔ nkyɛn ɛne nyame ado yɛkɔɛ ne ho adwuma kɔpem sɛ nyame ado ɛfiriɛ na ne so wɔyɛ no sɛ mɛbɔ sumpra so twɛn ɛmfa su gu asɛm ba sisi kura yɛnkɔ robɔtɔ ho nkyɛn na dansa na busua no gye tum a ansa na yɛba ɛna yɛma no kɔɔ ɛti waa na yɛkɔ ahemfie no nyina sɛ ɔda yɛ ase paa ɔde ɔnim honhom asɛm sɛ yɛmfa honam nka nanso nsɛm a ɔde baeɛ no asɔfoɔ no bi wɔ hɔ saa a ɔhotumi yɛbisa na honhom no atiasi ne so ɛnkɔ honhom no wɔ ne mu adwaman dodo abɔ nti abosom so a wakyi nti ɛnuru a wagye nti ɛna wode ne kɔɔ so abɔ na so wie pɛ ne wawie ɛso bɔ mpayɛ de ne yɛ mpaabɔ ama ho firi mu no ɔde ɔkra no mu saa de eli saa ɛne nipa wɔ so de mu nyinaa ɛyɛ diifoɔ ɔso a fa ho brɛ diifoɔ a gɔ ho ne sɔfoɔ ɔno wanam saa da wobɛka sɛ maso daeɛ sɛ abɛ nyame yɛ kyɛw saa maame no deɛ yɛmpa da lokade ho adi sɛm baeɛ ɔka baako mmienu mmiɛnsa a wanya diifoɔ na ɔba boso abɔ no honhom bɛ ne ti ne mu na ɛkɔ he yɛbaa yei na mene mpanimfoɔ no a ɛyɛ correction bi yɛbɛnya 7,000 adiifoɔ 7,000 wɔgyidi mu ɔwo a wɔyɛ adwuma nanso yɛn yɛbaa nhyiamu adiifoɔ aba nhyiamu a no yɛ nnuru 1,000 ahwɛ kɔ nnuru 500 wone biribi adiifoɔ mpaabɔ mpanin hyɛ ne January ebinom hyɛ wɔn mpaabɔ February March April kura bi yɛ mpaabɔ last week obi yɛ mpaabɔ nti asafo na wɔde wɔyɛ mpaabɔ no ɔbɛda asa ba ha ɔno nso na ɛso de ba mi na ɔyɛ mpaabɔ na ahoɔden na aba ne so no ɛte a ɔyɛ ma oyie adiifoɔ na nkura ma ne nipa bi wɔ kɔkɔ kan so yɛ ogu ne da wɔn na wɔhu na ɔyɛ adiifoɔ yɛ nhyia ne de nimu ne da wɔn adiifoɔ no ɛsi na adiifoɔ bɛ na mɛ na kɔ ezo na adiifoɔ bɛ na obi anim no honhom a na wɔ ne mu a na ɔde to nnuro ɔde ɔnyɛ ahwie o wɔbɛ nyame nkyɛn ɛhyɛ mogya de timi kye no eti wo sɔfo ne wasɛdeɛ sɛ wobɔ na so wie onyɛ ne ho adagye ɛde ne yɛ mpaabɔ wɔadwuma no no nti obi nuka nuka no mu a asɔfo mo sɛ mpa ɛsɛ Hebrew chapter 13:17 sɛ asafo ma no bɛrɛ ɔho ase ma asɔfoɔ ne mpanimfoɔ tuatua asafo no no ɛfiri sɛ onyankopɔn bɛbisa asɔre ma no kra fi asɔfoɔ no nkyɛn Mama say ko be ko. Bepacho 1 Corinthians chapter 6 verse number 16. O say. Ananse. Munim say. The ode no bo odwaman fo. Obi obadwaman no. Na one na ye nipadua ba. Na akono na ka mu emfini mu da. Owo yiri oni yiri. Owo na akono ba mu. Enti mpanimfo ka se agire kura na ya mpɛ kombo be fa na fa so fa na ntumpa bo manye mpabɔ amasa ho emfini mu a. Ewo mu a wankɔso ba mu a obesan ye. Kasem. Eye honhom enye ono a emfiri ye. O se dwaman honhom ko ade ba enko. Naka. Yankwe. Efise. Oka say. Bible ka say. Wo mienu nyina be ye baako. So wore fo wore a. Na oni ku na aye honan baako. Eto mi ko bodwaman a. Na oni dwaman na aye baako. Obi a wore oni ku aye baako no. Onsa be ma fufuro nante bio. Onsa ma na papa nche bio. Oni ku no anenam. Ka say amen. Amen. Ka say amen. Amen. Eti Hosea ka ai ka say. Hosea chapter 5 verse 3. Verse number 3. Media. Minim Ephraim. Kai Psalm 73:27. Minimum difua e wasafimu. Media. Minim Ephraim. Minimum difua wasafimu. Na Israel so hintame. Na asofo so de minimum nyina obi na afei. Ephraim. Nenso adifo. Bobo dwaman. Na Israel ho agufi. Ama adidi wa no ene asore no ene empanifo no enyina ho agufi
adwama ba ko ba no good society ni afi yankwe verse number 4 ose na woni ye nyina na oni ye nyina ama wonsam awrado nyankopon ncha bio ene ya wo ye ne sumase a afie choka nyina no ma wonsam ma wo nyankopon honhom no de ma wo ncha bio nyame fa sa honhom a ebu odu a enka obetu onsam fa ma bio onsam fa ma bio yankwe na adwama ma honhom efise ebere wo adwama no a empanifo trase a empo nyame so de che ho no akono ye adwama honhom no ewo mu na wadi ma awrade eti unima awrade unima awrade na Israel hanta nyina besunti na obi a resort bi na hanta bede mu o kana so ne buafu ne o ye uji tata bede buafu no de bufu hata so na mesrew ese se ye de asemi sawo yade yes se unim kwa na wo ye na wo mu a hu se wo nyame no hinta nyame no empanyi etutu akopem se openi party bomodia ne frem penifo bi kan fo so nyina chew yes problem ye woni empanifo ntie bone no a na we abodwama no o se ne kompa bo miensa ene isi wakunipa no nyame de wasi wo so temfo eti nipa na o ye bone no obonsam wiye na koku no eti asotwe a nyame pe na nuru nyame ntama nyame komanto a nipa ne be nantim bonsam to mi na okofesi no yes o de edi ma ne kofesi bonsam to mi obi a o ye de twe ene dwama so oboye wo so de acha no na di nyina ase de nchen e wonimu intoko yese dwuma ne wie na honhon bo no yare owu e kana e wan wa yeko na Israel hanta bedi nani madanse ye wase na Israel ni afrem besunti wona mumuyom eye e pese to ase ye pentemti na ade bi ye amumuye a yesuma de a wo yesi bi obi anti bia obehiti e wo mu a ade be kokofa ba ma be dead 30 years ko be dead besunti wom ye mfa hita yes kasa amen amen kasa amen amen obi abo dwama yansa na ware edwama obo yansa na ware ebe na obo dwama na abofo a ebe ko agye no ebe di amande ache no ye bisa ne bisa so odifo no bo ntisa be ma be no wade ye pani na no asa na ba ye no kure because obi enum giri mi say obo dwama ya asofo betu edu anka ne yetu no anka ne yetu no yentu na nyame yetu yes amen nyame so de ho fa omudi na dwuma adwuma so bon sam na akọ face no nukwasem ye bebe yi edi bebe nyina hawi na bon sam de aso awo difo tuntuni senkani asofo ye face wo eti ho mo nchen fun so wo nchen a san fun so na wo nchen no ama ho mo ne no a e fun so wo nchen no e be de no betimi de face bon sam na wo nya hawo nukwasem empenye ne brenti kan sam 73 na David Jom number ye adioso miensa ni chemo ye adionu enson Bible said ye wose na hwe wona wo firi wo nchen ko akiri no enipa efi asafi ma etu wonfo wonti a adwamamo no fuso ti o fi mu ko akikiri wo beyira on beyira na wo bese wo na firi wo nchen wose na wo bese won wona wo firi wo nchen ko ba adwama nyina owo adwamamo nti yi o fi ko nyina ya mbese wo nyina na medie onyankopon nchen tena ye medie ye pese mu nyina atra nyankopon nchen na medie awurade ma ye medwa no kwasha bia ye de nyankopon ye gu aso bia na wiye ye no na maka wonyuma nyina kase amen amen medamo se amen se awie enyina achi mo de afebe no matie asem kakra me ka kire mu yi mo dawro ma masem no se hon konkron a Yesu Kristo ka ho asem no eno na onyankopon de ma ye papa ye nana ya de nyina nana Abraham nana Brako ma de shira sori nsenchene na wade ne konkron mu adi a nyame afa so ne mpanifo ye ebesi 11 years no adaje bebo honhon ne be kum a ebewu a adwaman a ye bebo ade asie ye begide ahyem ebe se toreta obi akọ a ehye ye de abehye dem na ye de ade hata ho na sente ba na ehu ba bi ade hye ede a ebe cheche ko bi yo na enso dan de ebe kam medamasi medam mpenifo ase kiso tumi nti o ma ntia se da amen ye bodi na shaase ma onko fake media nyina enumum wa mia wie bibia asumdie nse ya na ye da wase sabre ye beko so nyina nko ntaba so bi obi afiri ba he fa ne koduru ho no asumdie amen ye de beka ya no wate ho ahyira so yidini no mu a ye nya hoden na ye wope
na enwumre uti wie mu maye esa be di ahye mu ahye wonu munyam utumi nti wonu munyam ti openye ho amen amen awurade mpaebɔ yen eja awosoro ode wonte ani emra ya openye wasati so sɛdeɛ ɛyɛ wosoro da dwanene efe ya kafiri sɛdeɛ de firi ɔde aka ngonso bim ye firi bɔne na wona ahenie ɛne ahoɔden ɛne ɛnmonyam ɛyɛ ɔde ada amen kronkron ni asafie wo a kron adeɛ nyinaa sidifoɔ yes da wanim tie kye akra nyinara kron ye obia busadeɛ na hwɛdeɛ na pɛdeɛ ma no awurade na nanim tie nhyirai na ensie yie ensie man Ghana yie na somdue mrem na dumti na on kronkron mɛbɔ yɛ ho ban da amen